Ɔdɔfo, ma me ma w'akwaaba mfa wo mbra GCN page so, me din de Adwoa Sekyi. Mesrɛ wo, subscribe to my channel, fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification, nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman mu biara, wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page ha. Accra FM wɔn wɔ dwumadie bi a wɔato ne din The Citizen Show a Nana Bobie Ansah na ɔhosti saa program no. Na abadwafoɔ a wɔkɔyɛ discussion ndra wɔ program no so na baako de to dwa na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Vice President Doctor Bawumia aha sisi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ ɔdɛn? Papa no ayɛ ɔdɛn? Because wɔn nnya ne ntee sɛ Na lady no a ɔkasa no menim sɛ ɔyɛ NPP ni o sɛ ɔyɛ NDC ni o ɛne mentumi nkyerɛ. Ɛna ɔkyerɛ sɛ wanya ne nte wɔn tete tete. It is alleged sɛ Vice President Doctor Bawumia kame akɔyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyi Nana Nana Addo n'ase atwere. Ɔpɛ sɛ ɔma Nana Addo ne nsa wɔ fam ɛna ɔnam na ɔbɔ Nana Addo din bɔne. Ne nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ president. Ɛne nsɛm a ɔka fa Nana Addo no ho nyɛ koraa. A ɔkyerɛ sɛ Nana Addo na n'abusuafo kyerɛ sɛ wɔn akyekyere ɛyɛ Dɔkta Bawumia ne nsa agu n'akyi na adeade a. Na ɛna sister yi anaasɛ maame yi ɛkyerɛ sɛ Dɔkta Bawumia ɔyɛ saa no wanyɛ ade because wo koraa de na wonyɛ NPP ni wonam baabi koraa na ɔmanpanin dada a wonya no baabi eh, sorry ɔmanpanin dada Kufuor ɛfa a wɔde wo baa party no mu ɔde wo baa mu pɛ ɛna His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo so huu no ɔse oh ɛba no Sɛ hɛ ɔmo manage economy no deɛ a woyɛ good paa nti bɛyɛ no vice president ɛna wabɛyɛ no vice president na wopɛ sɛ wopɛ president ɛdeɛ adɛn nti ɛna wopɛ sɛ wofa kwan bɔne so na woka papa no ho nsɛm bɔne a ɛnso ɛnnim saa ɛnnim saa koraa na ɛno ɛna maame yi ɛkyerɛ sɛ maame yi ɔsɛ sister yi Ɔkyerɛ sɛ, ɛyɛ Vice President Doctor Bawumia deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ because ɛyɛ Nana Addo wahu ne mmɔbɔ paa wama no sesie Ghanafoɔ nyinaa ahu sɛ yes yɛwɔ obi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Doctor Bawumia nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ President a mɛnyi Nana Addo mma mɛnyi ne mma koraa na sɛ woannya biribi amma wase a mɛnsɛe ne din. Yɛntie nsɛm a wɔde to dwa wɔ show no so. Nua mo ɛmma no kwan. Hwɛ deɛ Nana Addo ayɛ wo. Sɛ wonyɛ party ba, Kofoɔ na ɛde no hwehwɛɛ ne mu bɛhyiaa wo baabi. Ɛna ohuu sɛ wonim adeɛ, economy no w'adwene mu da mu na ɔde wo baeɛ. Wobaeɛ na Nana Addo nso huu wo a na ɔse mede wo bɛyɛ running mate, sɛ obi pɛ sɛ obi mpɛ mede wo bɛyɛ. Ɛnnɛ woabɛyɛ economy wo na woyɛ chairman. But ebinom nso gye di sɛ saa redenomination no a ɛyɛ Bawumia yɛeɛ no, Nana Addo nyaa ho mfasoɔ, enti wɔntumi ngyae mu. Sɛ wɔyi akoa no firi mu a, ɛnyɛ sɛ na ɔpɛ Bawumia, but redenomination no, sika no dodoɔ no ara kɔdi Akufo Addo nsam. Woyi me firi mu a, mɛka. Ɛhɔ Enti no ɛnneɛ deɛ, yɛnkipi no. ɛhɔ no deɛ, wo na wateɛ, Because, mentee. because Nana Addo yɛ obi a ɔne wo ndeali for nothing gye sɛ ɔwɔ interest. Ɔne wo ndi Akufo Addo will never deal with you sɛ ɛnyɛ biribiara nti no no ɔne wo bɛ deali based on ɔno ne interest. Okay but deɛ seesei deɛ Doctor Bawumia allege sɛ wɔn de nam fam ne sɛ, sɛ nka Nana Addo ne ne nua mo gyaee no a, nka wɔbɛtumi ahyehyɛ economy no ama no ayɛ yie but ɛnam Na sɛ na sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na obi asɔ ne mu. Obi asɔ ne mu sɛ ɛyi Obi nkenofo asɔ ne atɛn mu. nte hwee wɔn te bɔn. Ah, na nyɛ ɔna yɛ chairman. Ah, na ɔka sɛ ɔyɛ bɔni ayɛ. Tie be dabi o. Wuni hɔ mɛɛba o. Wuni hɔ ɛna yɛ yɛ kɔ ɛyi wɔn kɔ kan budget o sɛ deɛ no state of the nation address. Ken Ofori-Atta toɔ ɛna vice president mu agyina n'anim twa ne puruse. Wuni hɔ. Na mi ni hɔ. Wahu. Deɛ mi mi nim ne sɛ. Picture na ama wahwɛ bi. Deɛ mi nim ne sɛ. Wɔn mu no. Ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔde drones ɛba obi sii ne kwan. Ɔnkɔfa mɛhwe fam. Ah, obi sii ne kwan. Ɔde bɛhwe fam tim. Abiri Eti ma wura ne mu. nyi Nana Addo sa Ɛkɔɔ sɛ sɛ season. woannya biribi amma w'ase a, nnyae mmɔ no korɔn no. Duro no asɛ no deɛ sɛ ɛyɛ baako pɛ. Ɛna me se, Bebrebe sɛ a wɔn woannya afa yi, biribi. bebrebe a wɔn afa Esther, na sɛ vice nso afa drone baako pɛ a, ɛne GPS baako pɛ. Million. Ɔkura sɛ ɔnya baako aka Ɔnya ho. mmienu ɛɛ na wokɔ. Abena yɛ mmienu. Aka bebree. Ɔyɛ boni ayɛ. Ah, bebrebe a wɔn asesa Mesi yi. wɔyɛ boni ayɛ. Bebrebe. Dr. Bawumia. Na sɛ Dr. Ɔyɛ Bawumia boni ayɛ. communication ministry contract baako pɛ. Ah! Bobby, ma menka m'asɛm. Montumi nyɛ papa ne saa. Baabi a Nana Addo de wo afiri abɛduru yi, na wopɛ sɛ wobɛdi president a, adɛn na ɛsɛ sɛ wosɛe no ansa na waba? I don't think so wɔyɛ saa. Mese allege ɔyɛ. On the more serious note, Bawumia will not do it. Mese ɔyɛ. Bawumia will not do it. Campaign a wɔde nam fam. No. Ne deɛ ne ho a boys mese allege. Ɔyɛ kyerɛ sɛ ɔsɛ Ghanafoɔ ahu sɛ nsɛm a ɔbɛkaa sɛ ɔba bɛyɛ dɔla hwan hwan mfa he nkɔsi ha ne nyinaa no ɛntumi nkɔɔ so. Ɛna Nana nso agyae ne life ama no sɛ ɔnyɛ deɛ ɔbɛtumi aboa because ɛnyɛ anim sɛ Nana ɛba economy a ɔnim hwee wɔ hɔ. Ei, ɔsua economics. Kyɛ sɛ ɛba ne sɛ yɛmfa mmra practicals. Ɔne ɔnim yɛ. Ɛna ɔde ahyɛ wo nsa. Na ɔde ahyɛ wo nsa na yɛ na wontumi nya a, na afei wonam fam ɛresɛe ne din. Ɛresɛe Nana Addo din sɛ ɔne ne nua mo akyekyere wo nsa agu w'akyi. Ɛna sɛbi ɔmo ayɛ wo simpa panyin ɛna wontumi nyɛ hwee just because wopɛ sɛ nkorɔfoɔ hu sɛ Nana Addo yɛ nipa bɔne na ana ayɛ. Adɛn na ɛsɛ woyɛ saa? Ana nwoma. Adɛn ɛna ɔs me Nana Addo obiara nim me ne ne ntam. Me ne ne ntam nyɛ because ɛkwan a ɔfaa so treatii nipa no bi. But neɛ papa no ayɛ nso ɛyɛ deɛ mɛka. But me nua, Bawumia nso aboa Akufo-Addo. Ɛwɔ deɛ ho? Bawumia ɛna maa Ghanafoɔ gye Akufo-Addo dii sɛ biribi wɔ ne tirim. Na biribi ani Akufo-Addo tirim. Ɛno deɛ tie, tie, Ɛno yɛ before tie, tie. Yes, become president. Sɛ nyɛ ɛnyɛ Bawumia ɛna ɔde biribi ɛbɛka a ɛyɛ Nana Addo esteem ho a, Nana Addo, na Bawumia ɛna maa Ghanafoɔ gye dii sɛ Nana Addo nim biribi, but onim hwee. Ma meka nkyerɛ wo, Nana Addo yɛto aba, yɛto aba 208 na ɔno ankasa Nana Addo. 2016 ka ɛmɛba ɔmo ɛpa kyɛw obi 2016 ele ɛɛ elections. Yeah. Bawumia yɛ mu almost 70%. Yes, and obiara na obetumi aka sɛ nyɛ nokorɛ. Ɛni ɛmɛ wie. Hwɛ, Dr. Bawumia saa time a wɔnam etwa ntorɔ sisa nsɛm ahodoɔ gu papa yi a wawu yi so yi. Tell them. Dabi dabi dabi. Ɛyi. Nyɛ former vice former vice deɛ wawu yi. Nsɛm a ɔsesa so a na papa yi antumi anyi ano da. 170. A wɔde wuiɛ na Ghanafoɔ nim sɛ Dr. Bawumia ba a wɔ mesi na wɔde Dr. Bawumia din duru Central Market a na wonya nneɛma firi kɔ no aduane di. Ɛna ɔbaa yɛ a ɔntumi nyɛɛyɛ no a wɔduru baabi a na nkurɔfoɔ ɛrebisa no no ɛhɔ ɛna wɔkyekyere ntorɔ boni ayɛ Ntorɔ ne sɛn? ɛde aso Akufo Addo. Ntorɔ ne sɛn? Ɔse. Wonti kurom a nea ɛyɛ Ken Ofori-Atta ɛyi ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ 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 wɔn ɛɛ vetting. Trade ministry document ɛnfa no koraa ɛnyɛ ɔna sign. Ɔsan. Na saa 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 koko tiraka wei koko tiraka wei ti sɛ Ken Ofori-Atta ɛte wagye Woyɛ biribiara minister kɛntɛn na so a. atoɔ ne yɛ san obi bia na ɔsɔ si papa ne wo nkasa na osi hɔ no ana ho mfasoɔ ne sɛn. Me deɛ wiase. Bawumia nka obetumi ayɛ. Bobby ei, tie. Paperless, paperless, Bawumia adwuma a ɔyɛɛyɛ ɛwɔ ɛ ɛ airport. Ɔsɔ ɔnya bi ka sɛ ne nyinaa ɔne yɛde maa ne yɛɛyɛ. Wayere no ho. Paperless ɛnyɛ bɔne. Nana nana ne ne nua mo nkaa ne nsa nguu n'akyi. Dabi o, paperless no. Ɛna kosi sɛn? Paperless ekosi sɛn? Yɛn deɛ sɛ nyɛ. Ɛnfasuo bi ama so ɛyɛ worse. Meba mo kyɛw mo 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 sɛɛ me time no mo ma me nka m'asɛm. Eti deɛ mede Dr. Bawumia deɛ ni kosi ara ne sɛ mesrɛ no sɛ wɔanya biribi ama n'ase Akufo Addo a meka sɛ n'ase a ɛyɛ bɛ na mebu ma ɔnsɛe ne din. Ɛno deɛ me me point a megyina so no no wo deɛ yɛ w'asɛm. Me nso me deɛ a meka ɔnam nyinaa ɛna me kura mpo me me ma menyɛ hwee ɛna deɛ ndeɛ ɛna nkurɔfoɔ nso agye adie me deɛ menyi ni da kusɔ Nana Addo dɔ no ɛno da nkyɛn. Me nua ɛɛ sesei saa adeɛ no a yɛtenaa hɔ partyfoɔ mpanyinfoɔ tenaa hɔ foot soldiers ɛtenaa hɔ ɛma wɔn yɛɛ no kakrakaa Nana o Nana o Nana o Nana o a ɛkɔ wie aseɛ obiara ho deɛ etua mu no ɛno bi na saa nipa kakra yi a wɔn asan anya biribi die no asan astateɛ. Yɛhwɛ Osei Kyei Mensah Bonsu. Adeɛ a wokɔ ne nkyɛn a wobɛte afiri ne hɔ ara ne sɛ ɔredidi Kufuor atem. Asa. Oh yes. Wohyia no a Kufuor nko ara na ɔdi n'atem. Obi.